Yeboah Benedict, wɔn na kaseɛ no wasa ne nyinaa mu atete de ama yɛn, Kuukua ne Kuku yi, Somoa Somoyɛ Soɛ, Yaa Grace wɔde adɔm no ato so anyɛ asɛmmoa, na Owura MCR hɔ a, Systematic Press, wɔne Papa Toast, wɔn na ɛkyinkyim afidie nyinaa funuma, na ɔwɔ Ahene Acheampong Adanseɛ Badwoa, wɔnom nso abom abom bɛrɛte, wɔne Kwame Andɔmo, ɛna Agya Appiah Apam Dada, anwumerɛ yi, manom Mizo ne 5G abom, na nsɛmpa yi merebea ma wo sɛ nonsia bere mu kaseɛ wɔ Sompa Television so. Ɛnya firi ha yi a, wɔnua, ɛnam Sompa 93.1, Kumase Sante Mantam mu DC House hɔ yɛ nnɛ Sompa Akunafoɔ akyɛdeɛ. Wɔn akyɛ akunafoɔ bɛboro mpem deɛ ɛwɔ hɔ adeɛ. Afei Sompa, ɛda kyena, 98.9, ɛno yɛ Sunyuayɛ Night Market hɔ ara, Abono Ahenkuro. Ɛkyena, wɔnom deɛ bɛkɔ so ansa na Memeneda yɛ Memene nna wɔ Nkoransa, na mmom deɛ ɛbɛkɔ soɔ no yɛ Omega no a yɛyɛ Sompa Akunafoɔ akyɛdeɛ. Anwummere yɛnye berɛ na nsɛm no, ne serɛ ne n'abasa no yɛntutu mfa mma wo. Mefiri aseɛ de afiri Ghana mampanin, Ɔkyeman Piesie, Addo Preman, Bɛrima Aboadaa, Nana Addo Dankwa Akufo Addo His Excellency, na Nana Addo akasa, sɛbio ebinom rebobɔ obodini bi de frɛ no rekyerɛ sɛ sɛbi ɛkɔba sɛ ne nkurɔfoɔ bi di bɔne a, na wakrɛ wɔn sɛ wɔn ho so nsa aborɔbɛ. Ɛba no saa a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ wɔto no din. Din bɛn na wɔde too no? Wɔn sɛ ɔyɛ clearing agent. Ɛna panin yi nsɛm no abobɔbobɔ ara akɔ akɔfa n'asom, na ɔse ɛnyɛ adeɛ a wɔsosɔ sɔprɛ ne kɛtɛasehyɛ so wɔ n'amammuo mu. Na ne nyinaa nkanfua no, na Dɔkta Opuni ne kɔɔto nsɛm yi ara ho na ɛbobɔbɔ a ɛyɛ ebinom ka sɛ, oh, sɛ nka dɔkta wayɛ mfomsoɔ pa ara a ɛdi sɛ mmara di no a, anka saa berɛ yi, mmara di no dadaada. Nanso ɛnam sɛ wɔnyɛɛ bɔne biara nti na wɔn nhu deɛ wɔn mfa mfa asɛ wɔpɛ wɔ adeɛ ayɔ dada die. Na panin yi aka sɛ, sɛ wɔnyɛ clearing agent o, nti sɛ woyɛ ne honam so nipa, wɔsono ba, woyɛ DC, woyɛ MP, na porɔeɛ ne kɛtɛasehyɛ adware wo a, ɛnyɛ adeɛ wɔbɛkata w'anim sɛ ɛkyɛ biara wɔbɛyi wo aba. It's important for the rule of law that the public institutions responsible for the detection, prosecution, and the punishment of corruption, i.e. of crime, be accorded respect until their own conduct is impeached. If that respect is not prima facie accorded, the foundations of orderly government can be easily subverted to the loss and pain of each one of us. That is why so far, every single alleged act of corruption leveled against any of my appointees has been investigated by independent bodies such as CHRAJ, the Criminal Investigation Department of the Police, and in some cases by Parliament itself. It is not my job to clear or convict any person accused of wrongdoing or of engaging in acts of wrongdoing, despite the effort of some to tag me as a clearing agent. That is the job of the courts and the law enforcement agencies. My job is to act on allegations of corruption by referring the issue or issues to the proper investigative agencies for the relevant inquiry and action, including, if necessary, the suspension of the affected official pending the conclusion of investigation. Ghana Mampanin His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Adoborɔfo na atee sɛ na wɔrekyerɛ nsɛm mu akyerɛ sɛ sɛ woreyɛ adwuma wɔ n'aban mu na woyɛ government official na prɛeɛ paa dware wo na wode bɛwura mu a, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛgyaagyaa woɔ anaasɛ wɔbɛhohoro wo ho de wo asie na mmom wɔbɛyi wo ho akwa ayi wo to ama obiara ahunu wo. Ɛnnora, mmarahyɛbadwafoɔ kɔɔ asetena na wɔnom asetena muo no, twema mentwe kɛseɛ bi bɛdaa pono so a na wɔn retwetwe, ne nyinaa yɛ budget approval anaa? Na emu nso na ɛkɔkɔ pue sɛ Maame Jane Adokwei Mensah, abatoɔ kɔmisa, maame no akasa sɛ abatoɔ a yɛto no wɔ ɔman Ghana mu ha no wɔn nhwehwɛmu a wɔn ayɛ kyerɛ sɛ ayere so ara mmɔ nnɔmmienu nkɔ nnɔmmiɛnsa na mmea bi wɔ hɔ a wɔnom ato aba no koraa awie na afei wɔnom a ɛhwɛ soɔ no teteetoɔ na ebinom miamia wɔn phone so TikTok ɛhwɛ deɛ wɔnom yɔ nom ne ade nti nka ɛbɛyɛ a ayere so ara yɛnyere yɛn ho sɛ yɛbɛtumi ato no ntɛmntɛm nka ɛmmɔ nnɔmmiɛnsa na yɛawie na afei awia da soro na wɔatumi akenkan na baabi a nkanea nni no ɛhɔ haw biara ankɔ ankɔba na kyena akyinnye biara amma mu. Nti wɔka yei, ebinom nso o, ɛnneɛ nka wɔnkaa bɔne, sɛ ɛbɛba no saa deɛ anka yɛnhyɛ aseɛ bɛyɛ nnɔnum, ebinom nso reka wɔn deɛ ɛka ho, na. aba abɛto dwa, Yewura Osei Kyei Mensah Bonsu, Suame mmarahyɛbadwani, na ɔse ɛba no saa a, anhwɛ yie, ebinom a wɔn asi adu a sɛtɛhuru sɛ anka wɔn ba bɛto aba no, nnuru sɛ wɔn mmra mmɛtoɔ na yɛasesa nku ne yɛasɔ nkanka wɔn a ɛbɛkɔ wɔn nnwuma so na ebia nnɔnmiɛnsa afei na wɔapɔn a wɔpɛ sɛ wɔba bɛtoɔ no, saafoɔ no anhwɛ yie wɔn nnya bi nto. Enti abatoɔ kɔmisa, akuraase maka deɛ, nanso wɔnnya nwee. Saa adwene a wɔsusuiɛ yi, wɔn mfa nkɔ nkɔhyɛ tee. Should not rest on hearsay. Indelible ink at your fingertip should be a visible, a visible indication that you have gone to vote. Mr. Speaker, again, the voting, the attempt to reduce voting time from 5 p.m. to 3. Again, we should interrogate it. I believe that the Electoral Commission is too early to do that. Yesterday, when I went to vote, the materials have not been assembled yet. Even though I got there at 8.15, I had to stay until 9.20 to start voting. Already 2 hours wasted. And if you have to bring forward the conclusion from 5 to 3, the voters would have lost about 4 hours. And to say that we should bring it forward to 3 because, as they said, about 70% of people will have voted by 3. Even if we go by their own statement, what of the 30% who might not have voted at 3? So let's don't stick to the 5 p.m. Close of voting. The Speaker, the other matter, which is a statement that was made, that the Electoral Commission has decided not to listen to any advice. Nsɛm yi mmarahyɛbadwafie ɛna ɛtoo dwa nnora berɛ a na twema me nkyɛn no ɛrekɔ soɔ ɛna yɛ Osei Kyei Mensah Bonsu dɔm kɛseɛ no baa no dani wɔno ara nso ne Suame mmarahyɛbadwani wotee sɛ na wɔde saa nsɛm yi ɛreto dwa. Afei yɛntoa so na yɛnkɔ Kumase Santema ntam mu nkra a aba abɛka asompa kaseɛ nsa ne sɛ wofa Airport Residential Area hɔ ɛde kɔ akɔfa airport a mpanimfoɔ Santema ntam mu ɛde wɔsono kɛseɛ paa ato wɔn mu etwi aboboyaa ne emu kunkum anaasɛ pragea wɔ kada no sɛ ma wɔn mfa nyɛ adwuma nkɔ saa mmeammea no na ɛno mu no ɛhwɛ mfimfini mu aso ɛna wɔn de krataa tenten mpanimfoɔ nsa mu a aba. Ɛno yɛwura Simon Osei Mensah, wɔno ɛna yɛ Asante mantam no soafoɔ a ne nsa hyɛ aseɛ ɛna wɔkyerɛ sɛ sɛbi ɛso sɛbi ɛnya ado akudɔntɔ wɔn mo ka ne pire yɛnyɛ pire mfa ɛfiri nna de kɔ tintontan sɛ ɛyɛ aboboyaa tricycle bi motorcycle yɛ a wɔn mo de fa bankye ɛfa aburo bidie ne nneɛma ahodoɔ ɛka ho ɛdu baabi koraa a yɛtumi di nnua kenkan mu ma nnipa san aforo ɛka ho kyerɛ sɛ Airport Residential Area afa hɔ ɛfa ne runabout hɔ ɛde korɔ ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛma kwan ama sɛneɛ wotwi ne nsa wɔ private anaa wode yɛ adwuma ama de akɔ akɔfa saa mmeammea no na ne nyinaa mu no ɛna wɔsɛn no waso akyerɛ mu pire ɛnyɛ pire mfa sɛ wo a neɛ wɔn aka nyinaa wɔde w'aso bɛyɛ wo mmɛ na sɛ bi wobɛyɛ sɛ afuntie odi nkra ne anim nsianianimu na wode wo kada anaasɛ waboboyaa ɛbɛkɔ akɔfa mpɔtam hɔ no mmara ɛna ɛbɛdi woɔ. Ne nyinaa akyi no wɔsan so ɛka na wakyerɛ wɔn sɛ sɛ mmara no ɛdi wo a kɔɔto ɛna wɔde wo bɛgyina na afei deɛ nti a wahyɛ da paa mpanimfoɔ asekyere wɔn nsia 30 wɔnom ahyɛ mmerɛ yi na wɔnom kyerɛ sɛ baabi a adupire ɛbɛtu afa wɔnom ɛtetete saa afa hɔ nyinaa fa ne runabout hɔ mɛmfa okada anaasɛ tricycle nkɔfa hɔ na wo deɛ waso dendenden sɛ wele na wokɔkɔ yɔɔ saa no sɛ ɛteɛ biara wɔn bɛma mmara no ne wo adi. Ɛnɛ Maame Samira Bawumia, Ghana mampanin abɛdi akyire ne dɔ yere second lady eno kɔyɛ akunafoɔ ayɛ te sɛ deɛ sompa akunafoɔ akyɛdeɛ ɛnɛ yɛyɔɔ noɔ no na dwumadie no wato ne din sɛ SEP, Samira Empowerment Project, na ɛno ɛyɛ humanitarian na kyerɛ sɛ ɛfa nipa ho wɔn mo dwene nipa ho na ewie na maame kyerɛ sɛ saa dwumadie a wɔyɛ nyinaa no ɛnyɛ adeɛ a wɔyɛ apɛ mfasoɔ bi na mmom wɔyɛ sɛ wɔnni bie titiri ne akunafoɔ wɔnom nso bɛdidi na sɛdeɛ ɛbɛba wɔn anim na wabɔ mpaeɛ pa ama ɔman Ghana na ɛno akyi nso koraa ne kunu Alhaji Mahmood Bilbil Bawumia wɔnom abɔ mpaeɛ pa ama Nyame abue kwan no na afiri break the eight no. no deɛ watumi abreki de ama Ghana na nkunimdie aba. Na Eno yi a yɛayɛ no, deɛ nti a ɔkɔyɛeɛ ne wɔnom a na ɛka ho, Zongofoɔ, nananom mpanimfoɔ, Imamfoɔ, asɔfoɔ ne wɔnom nyinaa ka ho a wɔnom kɔyɛɛ saa adɔeɛ yi. Akunafoɔ, a menim sɛ dodoɔ no ara wɔ Dodoɔ no ara wɔ ahokyerɛ mu, nnoɔma bebree na akɔ so, modi yaw, ebi rebrɛ, ɛnnɛ deɛ mese monhim, monyi mo na Nyankopɔn mfa ne ɔmo kra nsie, na onsiesie ɔmo akyi nso mma yɛn, na mo nso yɛmma yɛn nkwa tenten na yɛmfa ntwa ɔmo a yɛgya wɔ yɛn akyire. Yɛ deɛ, adwuma a yɛyɛ yɛde som ɔman, titiriw abaatan ne mmabunu. Sɛ ɛbɛyɛ a yɛn ahoɔden a yɛwɔ no yɛde bɛpagya amanfoɔ. Ɔbaa kɔwo a ɛyɛ hu, nti yɛwɔ nhyehyɛe a yɛde boa abaatan a ɔkɔ hospital koraa a ɔnni kaprɛ. Yɛma no biribiara de kɔ sɛ ɛbɛyɛ a mmoa bɛba. Saa nhyehyɛe no na yɛayɛ ara afebɔɔ abesi nnɛ. Yɛsan nso boa mmabun. Secondly, Maame Samira Bawumia, wohuu sɛdeɛ na ɔkura microphone na ne nsa no nam ho te sɛ ayi no, ɛno no no. Wei yɛ akunafoɔ a wɔn nyaa ne nsam saa adeɛ bi sɔeɛ, bɛboro bɛyɛ ahenum na wɔn nyaa saa akyɛdeɛ no. Na ɛnnɛ kuro yi ara wɔ Soame, Kumasi, Sante mantam mu, Methodist asafo no nhwɛanimu pɛɛ, Murom Hotel ne nhwɛanimu na Shell Filling Station no nkyɛn hɔ, ɛhɔ na Sompa Terrawan no wɔ. Ɛnnɛ, Manager Robert ne Yewura Dɔkta Blessed Foster saa dwumadie yi kɔfa bae, ɛna afei mpaninfoɔ a ɛwɔ hɔ te sɛ Yoaman in the morning, Ɔmanhene Yewɔ Adu Boakye ne wɔnom a ɛka ho nyinaa ɛnɛ wɔn bɔ abɔsoɔ awia kyɛnkyɛmmire yi gyinaa so paa yɛ akunafoɔ a wɔboro 2000 ne akyire adɔeɛ na package no ɛno yɛapake yɛahyɛ da ahyehyɛ ɛmo, anwa, sradi, tin tomatosu ne deɛ ɛkeka ho na ɛmu afutuo deɛ ɛyɛ la na emu na yɛaboa ama Libya Burger. Wɔne wɔnom a wɔn nsa kaa saa akyɛdeɛ yi twetwe nkɔmmɔ bisaa sɛ, Deɛ wɔn nsa aka sɛ sompa akyɛdeɛ ni, wɔnom sɔ mu sɛn? Na nhyira a wɔn hwie gu mpanimfoɔ so deɛ, gye wobɛhwɛ bi, tie bi, na ebi ato wo. Adwoa deɛ sɛ Adwoa bɛ du na kyerɛ sɛ wotɔ so du meboa. Mpakyɛw aane. Na wofiri he na ɛbaeɛ? Mefiri Apem-anim Kɔkɔben. Apem-anim Kɔkɔben. Apem anim kɔkɔben deɛ hia. Apem anim kɔkɔben. Yaa yɛ apem anim kɔkɔben yaa. Yoo na woyɛ kunani. Mepaakyɛw aane. Na wo mma yɛ sɛn? Me mma yɛ nnan. Wo mma yɛ nnan na wɔn wɔ he? Mepaakyɛw wɔn wɔ kɔkɔben. Wɔn wɔ. Mepaakyɛw aane. Na wo adeɛ? Manya mo, manya anwa, manya sɛɛdii, merekɔ noa adi. Mo, wanya nwa, wanya sardine, ɛna mehu sɛ yɛsan so de drink bi hyehyɛɛ mu ma wo. Mpakyɛw, aane. Ne nyinaa wokɔ noa di? Aane. Na ɛdeɛ asɛm na wobɛka akyerɛ mpanimfoɔ? Mɛka akyerɛ mpanimfoɔ sɛ Nyame nhyira wɔn wɔ Yesu dini mu, amen. Amen. Na wode obi na ɛbaeɛ anaa a ɔne wo bɛkɔ Mpakyɛw, fie? aane, me ne me nua na ɛbaeɛ. Ayoo, nti ɔbɛsɔ wo mu na ade wo kɔ a, woho? Mpakyɛw, aane. Mate, ɛneɛ ne Nyame nko o. Yoo, bye. Yoo, bye bye, wai. Ahaa, nti. a wɔregye ma na yɛne wɔn redi nkɔmmɔ baako, mmienu, mmiɛnsa kakrakra. Maame, wo nso wo din de sɛn? Mede Mariama Mohammed. Mariama Mohammed, na wofiri he? Mewɔ Donyina. Donyina na wofiri baeɛ? Mepatwo, aane. Na ɛbaa no sɛn na wotee sɛ Sompafoɔ yɛyɛ biribi sei de ama akunafoɔ a wobaa bie? Oh, Sompa deɛ, fiti a yɛbie Sempa da biara yɛde yɛn nsɛm ba ha. Yɛn nan yɛ ntiantia wɔ ha da biara. Saa na ɛteɛ. Last year yɛne mo a, afe yi nso so yɛwɔ ha paa. Nti Sompa deɛ ɛfiri mmerɛ a ɛbaeɛ yɛ nyinaa wo ne yɛ nea? Paa, wallahi paa. Nti ɛnɛ wo nsa ka, ɛdeɛn nneɛma na wo nsa kaa ne nɛ? Nneɛma no koraa deɛ mentumi mmobɔ so, ɛmu duro bebrebee. Nyame nhyira mo. Ɛna yɛasan so de ahyɛ bag mu ama wo. Kama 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 kama. Bronya yi deɛ wobɛdi o. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Mate a. Nyasam hɔ Nyame nhyira mo. Amen. Awurade nto mo nkwa mu. Amen. Awurade nto mo nkwa mu paa. Amen. Amen. Ɔmo a ɔmo yi nketenkete nyinaa de boa yɛn nyinaa Awurade nhyɛ ɔmo nyinaa ma. Mo. Ɔnto ɔmo nyinaa nkwa. Amen. Amen. Ɛne Nyame nkɔ wai. Ame ame. Mo. Mo. Nti ɔno nso so yɛ maame Mariama ɛne yɛtee ne nka no. Ɔse Bonya ɛna ofiri a ɔbaayɛ ahaa na Sompa ne yɛn a firi sɛ yɛbaayɛ yi ɔne yɛn ne. Ɛno yɛ Sompa akunafo akyɛdeɛ, Kumase dea, aburo no ɛbɛbɔ akɛseɛ a ɛyɛ a na wahwɛ no mfifiri yam nti Alpha no na atɔ dwa sei, wɔkyena Sunyani deɛ ɛtoa so na afei yɛba abɛwie no Memeneda wɔ Sompa Nkoransa. Afei Ghana National Chambers of Commerce, wɔn ɛba mfididwuma na afei dwadie atenaeɛ no a, hɔ na wɔn di wɔn dwuma kɛse. Wɔn de asɛm bi ato aban anim, na panin a ɔtua wɔn ano yɛ Ɔbaapa Victoria Hajja, ɛna enu ɛka sɛ adaworo mmoa aban nneɛma a wɔkra de firi Buroni Kɔkɔɔ kurom de ba ɔman yi mu no, ɛtoa kɛse a ɛgugu so adaworo ma pɛm bi na wɔn ho nhenhan wɔn, na nneɛma no nso wɔde ba a, ɛboɔ no wɔatumi agom ma temammufoɔ anya bi atɔ. Ɔwɔ dɛ wɔtse ase ɔfa afta ho ama hɔn so so woesua na wɔdze abɔ hɔn tɔm ano na wɔdze ayɛ hɔn edwuma hɔn edwuma no ato mpon. Osiandɛ afta no ɔyɛ trading within African nations, intra-Africa you know nations, dɛm ntsi no sɛ hɛn yɛanntse ase yie na yɛtsena hɔ na wɔfrɛ no the knowledge no, the training that they need to build their capacity to empower them to be able to take you know advantage of this AfCFTA, that they will also be um, prepared because if they are not prepared then you know will be uh, there will be a disadvantage for them because the products that are being produced are also being produced in other nations. But then the issue here is we need to have standards, we need to understand, you know, what AfCFTA really is about and what its, you know, its, uh, the requirements are for uh, uh, nti no ɔdɛ ɔyɛ dɛ mbesiafo no a wɔyɛ edwuma no ɔdɛ wɔtse ase adze a AfCFTA ɔrohwehwɛ dɛ wɔbɔ wɔ wɔankasa wɔ wɔbɛ wɔbɛnya dɛm nsusui no ama wɔreyɛ hɔn edwuma a wɔbɛ wɔ they will just prepare themselves uh, that is what I would say. Ɔfa dza yɛhwehwɛ aban bɛyɛ ɔnye dɛ aban ɔayɛ bi. Na adze nye dɛ nkyerɛkyerɛ no ntsease a ɔyɛ dɛ hɛn mbasiafo yebenya no more you know publicity and that is what. Afei ewieɛ no anso hɔ. Asante mantam mu panin a wɔda saa atenaeɛ yi ano yɛ Yewura Osman Mahmood, ɔno nso de ne deɛ toaa so. Dwumadie no yɛ about um African Continental Free Trade Area Agreement. Ghana Chamber of Commerce and Industry na ɛ-organise yɛ. Wɔn main focus yɛ mmaa, sɛ wɔbɛma mmaa nteteeɛ a wɔbɛtumi a take advantage of um African Continental Free Trade Area Agreement. Na ɛyɛ me anigye bebree sɛ meka dwumadie yi ho ɛfiri sɛ Ɛɛ, mmaa deɛ wode adeɛ gya wɔn a, na wonto ntwene. Ɛtie yie koraa a, wɔn nyinaa no na wɔn abɔ ho mmɔho mmɔho bebree ama wo. Enti sɛ yɛreboa mmaa adwuma ma no atu mpɔn no, ɛwɔ nsunsuansoɔ pa bebree wɔ ɔman no so ne ɔman no asikasɛm so. Deɛ ɛtɔ so bio yɛ sɛ, mpɛn pii no dwumadie bi sei ɛkɔ so a, ɛyɛ a na ayɛ Nkran nko ara, asɛ Accra ɛno na ɛyɛ Ghana anaa Ghana nyinaa gyina Accra. But Ashanti region ɛyɛ ɛho hia paa Ghana sikasɛm ne Ghana mpuntuo nti ɔwo. Wɔno na ɛba Asante mantam mu a dwadie ne mfididwuma ho nsɛm no wɔyɛ kwankyerɛfoɔ ɔtua ano, Yɛwura Osman Mahmood Dua. Afei yɛnwura mu na yɛnwura Asante Mampɔn ɛ, na ɛhɔ no mpaninfoɔ a ɛwɔ Sono amanyɔ kuo no mu wɔnom rekɔ asetena na afei wɔakɔ akɔto aba na wɔayi mpaninfoɔ a wɔn bɛdi wɔn anim mfie nnan a ɛdi anim yi, na ɛmu no na ɛwieɛ mpanimfoɔ se nneɛma binom a ɛkokɔ so, ɛwɔ sɛ taboɔ paa wɔn de to ade yi so, ɛneɛ wɔn atwetwe paa te sɛ ɔwea nam, na ne nyinaa nkamfua no, Yɛwura Felix wɔ no wagyina bi, wɔyɛ chairman deɛ, wasan nso agyina sɛ yɛnto no so aba, Adaworoma ma yɛmmɛn no na anwumerɛ yi yɛnhwɛ wɔn ahosiesie koraa na afei abatoɔ no da pɔtee a wɔnom de akɔ akɔhyɛ. Agya, wote yɛn nka a, awia yi ne anwummere yi, Sompa Television so ni o, sane sɛ baabi ɛyɛ kirikirikirikiri paa, wiase nyinaa na baabi nso enwunu adwoɔ. Me nua meda wo ase paa na mɛkyea wo ne w'atiefoɔ. Mɛsan nso akyea Bampɔnman, Abibiman ne Delegate a Nyame yɛ adom a Saturday wɔn ɛrekɔto aba. Na. fact, woka asɛm bi, but menyɛ chairman, meyɛ former organizer. Oh, okay, nti ɛsɛ wokɔ chairman. Yeah, me push akɔ chairman. Okay. Na deɛ kyerɛ sɛ Mampɔn party no, wobɛkyɛ sɛ ade nti na afei na yɛto yɛn aba. Yɛ aba no a yɛto no kyerɛ sɛ last year na nso ɔsɛ kɛsɛ yɛto saa aba wei. Mmom nsɛnsɛm bi si yɛ ma mpanimfoɔ bi di asɛm no kɔ gyina court. Nti court no a wɔn kɔpie mu no, ɛna atwe no daa werɛ fi 2022 no de abɛsi n'ano. Nti n'ano Tuesday yi ara na court bi bu asɛm no sɛ afei deɛ yɛtumi kɔto aba no. Na mpanimfoɔ nso yɛsane kyɛ biara ne aba no yɛnyi mfiri hɔ Memeneda yɛakyɛ da bi a yɛbɛnya kwan ato MP nso MP foɔ aba no na nkyerɛmu no. Nti aba wei no nipa dodoɔ sɛn na mohwɛ wɔn anim sɛ wɔn bɛba abɛtoɔ, na dodoɔ sɛn na ɛgyina? Nnipa a ɛbɛto aba wei no boro 700. Na nnipa a agyina no, wohwɛ mu a, chairmanfoɔ no yɛ mmiɛnsa, secretary yɛ mmienu, assistant secretary yɛ mmienu. Wokɔ mu organizer nso a, wɔn nso yɛ mmienu. Wokɔ youth organizer, wɔn yɛ mmienu. National coordinator foɔ nso yɛ mmienu. Ɛna deɛ aka no deɛ, yɛanto so aba. Nnipa mmiɛnsa bi wɔ, apolisi mmiɛnsa bi wɔ hɔ a, ɛyɛ treasurer, ɛyɛ first vice, second vice, wɔn nyinaa wɔkɔ on the post, nti wɔn nso deɛ yɛanto wɔn so aba. Dza na seesei worepem akɔ titenani anaasɛ chairman. Deɛn nti na wo mmom na ɛwɔ sɛ yɛto aba ma woɔ sɛ bɛyɛ chairman? Wɔfrɛ wo ideas man no nti anaa? Dabi, dabi, dabi. Me nua, deɛ ɛkyerɛ sɛ Mampɔn hanom yɛ Mampɔn. Ɛyɛ kuro bi a ɛkura NPP yie pa ara. Sɛbesɛbe deɛ ha ne Ghana ha nyinaa, sɛ wopɛ baabi a NPP da Mampɔn akoma so pa ara yɛ Mampɔn. Nanso me nua, adeɛ baako a ɛha Mampɔn pa ara ne sɛ, there's no leadership. There's no proper leadership. Nti ama ma party no atete afa saa ma adeɛ a yɛfrɛ no disunity anaasɛ adeɛ a ɛde tete mu aba ɛdɔɔso. Te sɛ wonam kurom, wonam hɔ baabi a deɛ wotia ne sɛ nto aba, nto aba, bɛto skirt and blouse because wɔn hu sɛ party no division aba bebree. Ɛno nua, me manante party wei mu akyɛ paa from 2007 a meforo party no soro kɔɔ executive side hɔ kɔboaa party no from Akwasi Giwa pɛn so de bɛsi ɛnnɛ sɛ Marita a ɔte so ayɛ a me meda yɛtu yɛto aba tu no na me ma bɛtena akonnwa no so no. Mayɛ nhwehwɛmu no mahu sɛ party no tete mu no ɛha party no nti wobɛhu sɛ tam biara yɛbɔɔ so yɛnya no ha no from 2012, 2016, 2020 no so tete a na ɛdɛ ɛteɛ na me meyɛ obi a Yɛ symbol of unity. Wɔn a wɔne me wɔ party no mu nyinaa no, me ne onipa a tumi ne afa ne afa nyinaa maboa no. Me, me, nka metaa ka sɛ yɛwɔ divisions ahodoɔ bɛyɛ four, five ɛwɔ kurom ha. Yɛwɔ wei camp, yɛwɔ wei camp. Me de, me ne nipa a camp biara mu nipa nkurɔfoɔ me ne metumi ne wɔn hyia di nkɔmmɔ. Me nipa a camp camp biara mu nkurɔfoɔ mekɔ ekuro biara ɛwɔ Pampaa biara mekɔ hɔ a sɛ wɔn yɛ me nnamfo kɔ. Memfa ho ne baabi a wofiri ba, memfa ho ne baabi a wogyina, me deɛ, ade a mehia wɔ wiase ara ne sɛ mɛka nnipa ho. Enti ɛnnɛ da yi, wɔn ara na asɛm bi kutu ba sɛ, Dabi, wo nko ara ne symbol of unity. Ɛnna baabi a party no gyina sɛ ɛnyɛ yie, yɛhia nkabom because ansa na yɛbɛtumi awie 2024 election no, gye sɛ yɛn nyinaa tumi aka yɛn ho abom. Enti na afusi me na ahyɛ me nkuran sɛ, sɛ me na mɛtumi ayɛ saa adwuma no deɛ a, na ɛwɔ sɛ neɛ mesrɛ delegates a yɛkɔto aba 23 December, ɛyɛ Saturday ma sɛ, Wɔmfa saa tumi no nhyɛ me nsa, na mede ahobrɛaseɛ, mede obuo, mede anidie, na mede ideas ne strategies a ɛwɔ me tirim no aboa ma party no nka mu akɔ so, na yɛatumi a increase vote no yie, na yɛatumi nso aboa ma Doctor Bawumia for the first time in the history of Ghana a yɛbɛnya first Muslim president, na yɛanya first Muslim candidate a ɔredi afirisua mu. Wow. Mpanin sɛ amfo na kyerɛ ne ntoasoɔ ɛna sɛbio deɛ wayɔ bi pɛn no ɛna yɛsan de no toa soɔ. Deɛn na wayɔ wɔ hɔ a yɛbɛtumi de yɛn nsa atene so nti ato aba ama wabɛyɛ titenani? Yoo, me nua deɛ me nnoɔma a me mɛte ayɛ party no madi research and election officer wɔ mu for 8 years ansa na mebɔ organizer. Sɛbi election a yɛtoo no 2016 a yɛ a yɛtumi nyaa votes dodoɔ wɔ Mampong hanom no, me na na medi anim. Sɛ party APP yɛka sɛ woyɛ research and election officer a, ɛkyerɛ sɛ wo na yɛde party no election nyinaa ahyɛ wo nsa. Enti sɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛ traini polling station foɔ, ɛkwan a yɛbɛfa so akɔ rounds na yɛakyerɛkyerɛ party foɔ a abatoɔ no ɛbɛto no yɛbɛtumi ayɛ. Sɛbe research biara a ɛkɔ so wɔ party no mu a yɛhia wɔ Kumasi ne yɛhia wɔ Nkran no, me na sɛbe yɛde fa so. Na me nso mɛtumi ayɛ saa adwuma wei nyinaa ama 2016 election no. Sɛ wohwɛ Mampong votes a yɛnyaa that time no a, na it was very very high paa, na ɛnyɛ easy. Nanso so Nyame adom sɛ matumi mesan boa ba tumi kɔɔ power. Manhu biribiara wɔ party mu a sɛ amanfoɔ bɔ sɛ sɛ matumi ayɛ saa adwuma research officer no adu saa bere abɛdi organizer. Organizer na mediiɛ no, I remember me ne first person a mebaeɛ ɛyɛ sitting MP a ɔwɔ so yi, ɔmaa meyɛɛ no MP classes maa no. That time na obiara koraa nim sɛ yɛfrɛ MP classes sɛ MP. Ɔyɛ me na memaa no ideas no because na mekae sɛ that time na ɔno abɔde ne mu ayɛ saa ade no bi. Nti ɛbaeɛ na mesɛ ɔno saa adeɛ wei nso yɛyɛ ɛbɛboa yɛn. Ma me organize ma me successful. Me nso ne chairman of the MP Ghana committee a for the past 5 or 6, 7 years a MP yɛdi tumi no mayɛ saa ade ama no. Na ɛnɛ da yi deɛ me me hu sɛ maso party no mfie dodoɔ nyinaa mu. Masua party no mu nneɛma nyinaa fi chairman kɔ five wɔ. Na mewɔ gyidie sɛ nneɛma a masua no afei na mepɛ sɛ mebɛdi party no anim. Ideas man. Mebɛdi party no anim a mɛtumi aka party no abɔ no. Ideas man. Mo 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 hwɛ woso mpa mfa katua pa mmerɛ wo. Yɛwura Felix Osei Kofi, yɛfrɛ no Naasɛe anaasɛ Ideas man. Wokɔ Mampɔn ne n'afa a, seesei wɔsono amanyɔkuo no watwe ne ti sɛ wɔn nto aba mma no mmɛyɛ titenani. Ne nne ne yɛkɔtiee ne ne mfoni nso ne na yɛtwa guo wɔ kasafoni no so no. Ma yɛntoa so na afei yɛnkɔ wɔsom mu ɛ. Presiding Bishop yɛ a wɔno na ɛda Methodist asafo no ano, Most Rev. Dɔkta Paul Kwabena Boafo, panin yi akasa wɔ Wesley Tower nom Nkran, na afutuo no wɔde akɔ ama mpaninfoɔ ne akandifoɔ a saa berɛ yi wɔasiane wɔn hwene so sɛ wɔn bɛpere tumi sɛ wɔn ano wɔnhwɛ no yie pa titiriw ne wɔn akyitaafoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wɔn nkɔkeka nsɛm biara nkɔfrɛfrɛ ntɔkwa ne atɛnnie mma, na ano wɔ hɔ yi ɛwɔ tire a ɛkyɛn hwerɛmoa wɔ wo. Afe foforɔ mu. M'anodisɛm yi mu na me toto asrɛ Ghana manfoɔ nyinaa sɛ, afe foforɔ a yɛbɛwura mu no yɛ abatoɔ afe. Yɛbɛsrɛ ma yɛn amanyɔfoɔ ne yɛn akyidifoɔ, yɛn a yɛbɛbɔ ntoa nyinaa baabi a yɛbɛgyina yɛbɛhwɛ yɛn kasa yie ne yɛn kasa ntia yɛn ho yɛn ho na mmom yɛbɛtena na yɛakasa afa dwuma a yɛbɛtumi adi ma Ghana mpuntuo ne ne nkankɔ. Yɛbɛtumi adɔm amanyɔkuo ahodoɔ na ɛno mma yɛnyɛ atamfo. Baabi biara a yɛbɛkorɔ ne deɛ ɛbɛyɔ biara no, momma yɛnkasa sɛ Ghana manfoɔ mma a yɛde asomdwee na ɛretu sa. Yɛnim sɛ afe biara mu no, abatoɔ duru a, ɛde ɔhaw ne wontwiwontwi ba deɛ, na me mpaebɔ ne sɛ yɛn nyinaa bɛhwɛ ne yɛakasa, yɛasusu, yɛadwene na yɛanante asomdwee ne asomdwee kwan so. Most Rev. Dɔkta Paul na wote ne nka no boafo ka ne din ho amma ntɛm so ɔsen adikanfo. Ewieɛ na wosianee n'ano de gu nsɛntwerɛfoɔ so sɛ ɛbɛkɔ bɛkɔ ebia apereperegyafoɔ ɛbɛto deɛ ɛden bia wɔn na wɔbɛkɔ akɔtwetwe aba nti yɛanɔ ɛwɔ asɛsɛn a yɛmfa ntra asuogya ne sɛ ɛho nti yɛnhwɛ yɛn ano yie na nsɛm ahodoɔ a yɛde bɛba abɔntene no nso yɛnhwia mu nwura mu pefee nhu sɛ sɛdeɛ ɛteɛ ara ne yɛmfa nto dwa. Na sɛ yɛrebɔ dawuro no, yɛrenkɔka deɛ ɛde basabasayɛ bɛba mantam biara mu, na mmom yɛbɛka asomdwoe asɛm. Yɛn asɛm a yɛbɛtwerɛ no, yɛbɛka ma ayɛ asomdwoe ama Ghana adi nkunim wɔ afe foforɔ a yɛrekɔ akɔwura mu. Yɛnim sɛ afe biara Nyame yɛ yɛn adom saa, nanso ɛbɛhia sɛ yɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ, amanyɔfoɔ, akyidifoɔ ne obi biara, yɛn nso yɛbɛyɛ yɛn afam deɛ na yɛde aboa ma Ghana asomdwoe adi mu awie pɛyɛ. Nyame ɔnkɔ so ara nhyira yɛn. Ɛno yɛ Presiding Bishop de ma Methodist Asafo no, wei Wesley Tower mu na wɔkaa no wɔ Nkran Pumpuni Mantam mu. Afei ma memfa nkɔ Ahafo Ano South East hɔ. Ɛhɔ na seesei a m'ano gu so yi, panin a ɔno na OB Foundation wɔtua ano no, ɔno ara na ɛyɛ kɔfabae panin yi anya adagye, sika no yɛ 3000 Ghana cedis, bankers draft o, ɛna wɔayɛ no kakraa te sɛ cheque a yɛatua ka awie ne yɛde reba sɛ fa kɔkɔ gye wo sika anaasɛ biribi a ɛte saa, ɛna wɔde akɔ akɔfa nomination forms, wɔfaeɛ nso a wɔde akɔ akɔma Yɛwura Michael Gyatto sɛ wɔno na ɛnkɔ n'agya wɔ sono korɔ no ara wɔmfa mpere na wɔnye mmarahyɛbadwa akonnwa no wɔ Ahafo Ano South East hɔ. Na deɛ ɛkaa no nti a wɔno ara ankasa sɛdeɛ wasi abɔ bew ne dɔm a wɔdi n'akyire ne wɔnom a ɛdidi ne nsam ne adwuma papa yi wayɔ ne deɛ ɔbɛtumi ayɔ na wɔkɔfaa forms no ɔno ara nyina mu sɛ wɔreba abɛpere na wɔde kɔmaa Yɛwura Gyatu no wɔkyerɛkyerɛ mu. From 2019, mehuu sɛ mpɛ sɛ mesom me man nti, me starte sɛ metu anamɔn sɛdeɛ ankorankora mɛtumi biara mɛtumi initiate anaasɛ a liaise with investors na wɔn aba constituency. Na yɛn nkaeɛ koraa no a yɛmbu yɛn ani ngu so no, nnoɔma bɛyɛ 39 ɛne ayɛ wɔ constituency mu a sɛdeɛ ɛbɛboa ama constituency no anim apagya. Yɛn papa Honourable Francis Adamo Manu abɛyɛ bebree wɔ constituency ha. Na sɛdeɛ Bible ka sɛ baako pɛ ani ntumi nkata Onyankopɔn ani no, na ɛwɔ sɛ ɔnya nsa bebree. Enti aberɛ no aberɛ nyinaa mekasa sɛ, sɛ Afoano South East, sɛ yɛtumi ma tete mmɔfra no yie na wɔtumi kɔ abrabɔ mu nkan wɔ education mu na ɛbɛduru baabi na yɛnya nnipa dodoɔ wɔ aban mu a, yɛde mpanyinfoɔ ka kasa bi sɛ onsom onsom ne nipa. Sɛ ɛkɔba sɛ yɛtu anamma bi mpo wɔ constituency ha a, wɔadi kakra ba, wɔadi kakra ba. When we join hands together, I think sɛ we will be able to execute whatever policy a yɛpɛ sɛ yɛde ba Afoano. Ne saa nti na mehuu me kari me ho wiee sɛ ɛnoma pa a mewɔ ne akoma pa a mewɔ sɛ mepɛ sɛ mede som me man, mede som Ahafo-Ano South Constituency na mmabunu no titiriw, wɔn ti wɔanya wɔn daakye a ɛyɛ fɛ. Yɛhwɛ ha a, Onyankopɔn ahyira yɛn asase a ɛyɛ very fertile. Aka sɛ akadeɛ a yɛde bɛyɛ na mpo mpuntuo ne nnwuma aba constituency ha. Yɛnka sɛ sɛbi yɛn mmɔfra no nni anisoadehunu, efisɛ wɔnnya akwanya no anaasɛ wɔnnya nteteɛ sɛ yɛde wɔn bɛfa tebea pa mu na wɔanya abɛyɛ mpanyin pa. Enti wobɛhu obi na ɔte baabi a ɛnsɛ mfata na nnoɔma bɔne ɛrekɔ so. But meka kyerɛ Alpha no South East sɛ ɛyɛ wɔn dehye kronkron Doctor Emmanuel Osei Boateng, the OB Foundation CEO sɛ wɔn mfa wɔn akoma pa, wɔn mpaebɔ ntaa m'akyi na dwenebu pa a mewɔ ma Alpha no South constituency no sɛ fa afuo ho ɛbɛkɔ nkan. Mpo me ne eh, at least with the Chinese company bi a yɛ sport clay bi wɔ Around the environ a yɛnim sɛ yɛba a yɛbɛtumi akɔkyi tile factory ɛwɔ ha, yɛwɔ carbonisation factory, yɛwɔ nnuannua wɔ ha, raw materials a yɛbɛtumi de ayɛ creative na atumi. Ei yɛwura Doctor Emmanuel Wɔsɛɛ Boateng a yɛnim no sɛ OB Foundation, wɔno ankasa o ɛna forms no wɔde rekɔ na agya wakɔ akɔgyina na deɛ wɔne no agyina no wahwim akonnwa no koraa de afiri ne nsam na wɔno 2024 yi wakɔ na nnepa a Wɔgu so ara, OB Foundation, wɔde resom adasa no, wɔde ne nsɛso akɔwura mmarahyɛbadwafie. Na ɛwieɛ no, Mama Dee yɛ ne na, ɛna Eno nso da wɔnom a ɛdii n'akyi bɔɔ no abomberɛte ma wɔtumi kɔfaa forms no, ɛna afei wɔnom nso a ɛyɛ executives a wɔn gyeeɛ no, wɔbɔ wɔn aba so, na wɔkyerɛ sɛ ne ba no deɛ, deɛ ɛwɔ ne mu sõ pa ara, nti Ahafo Ano South East foɔ, wɔn mpia no na wɔmfa saa nnepa no nyinaa mmerɛ wɔn. Emmanuel Boateng, Me maame ne me. Manda ansusu sɛ sei bɛbam wɔ m'abrabɔ mu. Ɛmfata no. Nti mede aseda kɛseɛ ma Otweaduampɔn. Yɛ a me a na mennsɛ me mfata sɛ nnɛ da ɔma mahunu sei ansa na bi koraa mɛwu afi ateasefoɔ asase yi so. Mede aseda kɛseɛ ma me nananom ahemfo sɛ wɔatumi agya wɔn ahennie ne wɔn baabi papa tena atumi adi wɔn nana akyi aba sɛ wɔmmɛgyina mfidua mu ha na wɔntaa n'akyi na wɔmmɛsom ahaman nyinaa. Kyikyirani a ɔwɔ hɔ yɛ Chairman Kwadwo Owusu ɛna ɔno nso de ne deɛ to so kyɛ sɛ wɔn mu hia nkunimdie sɛ wɔsono mma ne sɛ ɛho nti wɔn a ɛwɔ hɔ ne sono mma no nyinaa ne temammufoɔ ntaa wɔn akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ na nkunim no ɛbɛyɛ ɔsono dea. Sɛdeɛ wɔkyeaa me bɔɔ no amanneɛ no, na me nso me deɛ de too so no, ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ. Ɛberɛ aso sɛ ɛberɛ a akonnwa a ɛyɛ Afoano South si ha no, parliamentary seat no atɔ no, ɛsɛ sɛ yɛnya obi ma ɔsi ananmu. Nti yɛde too mframa mu ma nnipa mmaako mmaako nsia na wɔn kali wɔn hwɛeɛ no, wɔn se wɔn sɛ ɛfata. Nti nnɛ na amammra no ma ho kwan sɛ yɛmmie nomination na obi a wayɛ krado biara no ɔmmɛfa ne forms na ɔntua etire adeɛ. Na afei ɔnkɔ nkɔtwerɛtwerɛ mu mmra na yɛntumi mfa nkɔ kɛseɛ mu, na berɛ no so a, wɔafrɛ no atoto n'ano. Ɛne yɛ Kyikyinani de ma Wɔsono Amanyɔ Kuo no wɔ Ahafo Ano South East, Yɛwura Kwadwo Wusu. Afei yɛntoa so na yɛnwura baabi foforɛ. Ɛndeɛ mede wo rekɔ Asɔkɔre. Na manhene a ɔwɔ hɔ, nananom yɛ ka ho na afei NPP mmabunu bi na wɔnom nso kaa wɔn tampam ano a wɔkɔkɔ faa forms no, wɔn se Honourable Nana Ayiwa afiri yie, wɔno na wɔn resan so atoa no so, wɔnkɔ na afei nkunimdie a wɔgu so ara de rema ɔsono no nsan nso mmra bio na wɔnom a ɛwɔ Asɔkɔre no na afa ɛso mfasoɔ wɔn nsa nka. Deɛ ɛdi kan ni a MP bi kɔfa fɔɔ na wobɛhu sɛ ahemfo ɛdi akyire. Enti na yɛyɛ sɛ yɛbɛdi akyiri. Yɛasrɛ nananom, yɛasrɛ Nyame na ɔde nimdeɛ sononko, tumi sononko abɛtaa yɛn nana yi akyi. Na fɔɔm no a yɛrekɔfa no, wɔfeele na ɔde kɔ a, deɛ ɛsɛ sɛ fɔɔm no yɛ no, ɛyɛ. Na deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ, forms no a ɛgu hɔ no, ayɛ sɛ nkwan na NPP ayɛ abɛsi hɔ. Yɛasa dɔkta deɛ awie, deɛ aka yɛde nsuo afra mu. Asɔkɔre Man hene Kyeame panin na atee sɛ wɔdii dɔ no anim na na Kyeame rekasa wieɛ no ara na Yɛwura Sagasius Owusu Getfred wɔno nso kasaa bie na wɔno na mmabunu no wɔdii wɔn anim. Emu mu hɛn ha yɛ Afidaase Asukwae Constituency delegates ne Afidaase Asukwae Constituency NPP Organized Groups ne Afidaase Town ɛyɛ mechanics ne wɔn a wɔkeka ho ɛna yɛaka abom sɛ sɛ ɛne na. Nana Ayew Afriyie nankasa a wɔnom kɔfaa forms yi ne din mu nso de ne deɛ taa toɔ. Ɛne adwuma a yɛyɛ no, saa na nananom no wɔrehwɛ, ɛno nti na wɔadi ho adanseɛ akɔfa fam wei de ama no. Nti ahobrɛaseɛ mu no megye Nana, masom mo Nana, masom. Nananom nso wɔkɔ bɔ mpaeɛ de atoa so ama nananom nso so ayɛ sɛ nso aso. Na ɛyɛ nkuranhyɛsɛm, ɛyɛ nkuranhyɛsɛm. Yɛn deɛ yɛse yɛnni baabiara sɛ Nyankopɔn yi ara na ɛde yɛn ho. Ɔkasa wie a na asa. Sɛ ɔdeɛ ɔbɛtwerɛ de ato hɔ sɛ ɔbɛyɛ no, sɛ ɔno nsesa ano yɛ obiara ntumi nsesa. Ɛno yɛ Nana Yiw Afiri yi a wɔno ara na mmabunu ne nananom kɔfaa forms de maa no no na ɔde ne kasa toaa so yi. Afei ma memfa wo nkɔ Ahafo Ano South West hɔ, na ɛhɔ nso no Honourable John Wesley Owusu Boateng, ɔno nso akɔ akɔfa ne forms o sɛ wɔkɔ akɔpere mmarahyɛbadwa akonnwa no. Na deɛ nti a wɔfaa forms yi ne anisoadehunu a ɛkuta noɔ, wɔde ne nyinaa too dɔm no anim. AAB, Sɛ wokɔ Ahafo Ano South West hɔ a, wɔyɛ ɔba, watwi ne ti paa sɛ wɔreba na afei mmarahyɛbadwa akonnwa no wɔakɔ akɔfa. Ɛwom sɛ dɔm na agyina paa, nanso ɔbaa no ara wɔbɛgye afiri mmarima no nyinaa nsam. Ɛna ɔde ato dwa sɛ ɔno deɛ de nwomasua ne apɔmuden pa na ɛbɛgye ne mpasua no so de asi hɔ. Na Maame Adwoa Adutwummoa Boadi na ɛkaa saa asɛm yi. Education, Education, Yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛba sɛ ɛba farming areas a, yɛn sukuu kɔ ɛwɔ fam kakra, especially mmaa no. Nti yɛn tax, sɛ mayɛ ɔbaa a Nyankopɔn adaworoma a, obue kwan maa me a metumi kɔɔ sukuu kakra no, yɛbɛhwɛ sɛ education no, yɛbɛhwɛ na yɛatrɛ mu, especially girl, girl child education, yɛbɛma no akɔ n'anim paa wɔ ha sei. Education ho asɛm no, basic ɛwɔ ha sei. Aha sei deɛ yɛhu sɛ teachers bebree wɔ ha, but yɛn traini yɛn wɔ ha. Ɛnam saa nti, teacher training college yɛ adeɛ a ɛda m'akoma so sɛ anim anim yi ara no yɛbɛpere na yɛde bi aba ha sei sɛ yɛbɛtumi atraini mmaa ne mmarima a ɛwɔ mu nyinara. Meka education ho asɛm a obi bɛka sɛ Adwoa w'ani gye sukuu ho dodo. Ɛɛn, human capital is very very good. Da biara meka sɛ Yesu ɔbaeɛ no wamɛtraini, wamɛyɛ Rose ne ade but otraini nnipa 12 nnipa 12 no de din nyinaa kɔ wiase afanan nyinara na megye di sɛ metumi nya education facilities de ba ha sei a ɛbɛboa me ama me manfoɔ no wɔn anim ate yie wɔ baabi a wɔbɛtumi akɔ wɔ baabiara. Maame wabene paa wɔ mmara mu, in law, nti wei yɛ sister in law waben paa wɔ mmara mu na atee sɛ ne wɔkasa no Akua Boakyew abatoɔ mpasua so ne no. Ɛwieɛ no General Secretary yɛ a ɔwɔ hɔ yɛ Honourable Patrick Afriyie Ɔkyere, wɔno nso de ne deɛ taa toɔ. Ɛnɛ da yi wɔn aba abɛpeke forms no sɛ wonim sɛ politics da biara meka sɛ ɛnyɛ ntɔkwa ɛyɛ kyerɛ w'adwene nea wobɛtumi ayɛ. Seesei wohwɛ ɛko a ɛda ɛyɛ NPP ɔsom kokuroko no anim a 2024 a ɛnyɛ easy. Mpaninfoɔ na ɛbu bɛ bi sɛ ɛwom sɛ yɛwe adwene nam but yɛnka nhu sɛ sibedie si da so ɛretwɛn yɛn. Adwene nam no ɛne this internal elections. Wabɛpeke wo phone fantastic wafile wayɛ biribiara awie but wo message a wode bɛkɔ akɔ wobɛkɔ akɔtɔn ama faa five foɔ no ɛna ɛbɛ decide sɛ ampa 2024 no yɛ make headways because wobɛkɔ akɔkasa atia wo nua aspirant bi wo colleague aspirant bi na at the end of the day sɛ nkunimdie no ɛbɛdi wo hɔ a sɛ ɛbɛdi wo Adwoa Adutwumua hɔ anaa any of the aspirants no a ɛbɛyɛ den sɛ wobɛfrɛ nipa no sɛ ɔnka wo ne nyinaa nkɔ ne nkɔyɛ campaign enti ɛnɛ ɛyɛ anigyesɛm ma NPP but kakra a mɛka ne sɛ ɔmo mma ɔmo message no nyɛ message a ɛbɛboa anaasɛ ɛde nkabom nyinaa bɛyɛ dɛn ɛbɛba. Afei mede wo rekɔ na yɛakɔ akɔboaboa yɛn ho abɛpɛ miso bi anom. Ɛno deɛ, mede wo rewura mu wɔ Sunyani West abatoɔ mpasua no so. Ɛhɔ na Yɛwura Baafoɔ Awua yi a ɔno ara na ɛyɛ Apaadie soafoɔ, ɔyɛ mmarahyɛbadwani no, na Maame asiane ne hwene so sɛ wɔbɛtu no sɛ bankye de afiri n'akonnwa so ama Frempɔmɔ adwumma. Ɔyɛ mmaranimni na wɔde saa nsɛm yi to dwa ansa na no na ɔno nso akɔfa ne fɔm so na wɔde ho nsɛm too dɔm no anim deɛ nti a wabɔ abɔsoɔ sɛ wɔbɛtu panin yi. Baabi a yɛaduru yi, yɛntumi nsan yɛn akyi bio. Ɛna yɛamma sɛ yɛrebɛsɔ ahwɛ. Yɛbaa sɛ yɛreba abɛyɛ nhwehwɛmu na yɛakɔgye akonnwa no ama Sunyani West. Papa James Mensah kurom ne ha. Yɛn maame Derrick Akuffo kurom ne ha. Sunyani West yɛ traditionally a UP seat. Ɛnyɛ yɛn apɛn so na yɛrebɛdane de akɔma NPP, nti yɛbɛkɔ so akura mu. Sɛ yɛbɛtumi akura mu bio a, then deɛ meka ne sɛ, seesei deɛ, baabi a yɛn party yi head office wɔ yi, baabi a yɛgyina seesei, Domasefoɔ, yɛn nso yɛn mmerɛ ni. Nti yɛatena Domase. Menim sɛ yɛn Turafoɔ, Fiapre, Suatenfoɔ nyinaa wɔ ha a wɔka yɛn ho. Yɛn nyinaa gye di sɛ AFD no no ama frɛmpɔma dwuma na atee sɛ wɔrekasa wɔ Sunyani West sɛ wɔbɛtu Yɛwura Baafoɔ na wɔretu noɔ no ɛneɛ wɔmfa 5G mmom nti yɛde 5G energy drink no na yɛakɔ akɔyɛ yɛ sciatica ho adwuma wɔ 21st hɔ. Wo deɛ yɛ na yɛ ho sima mmra, yɛbɛsan atoa wo so. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabia wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Sompa TV, ɛma akatua pa. Nokorɛ, akatua no deɛ, ɛde papa paa na ɛnam. Ɛno bi na nnɛ Sompa akunafoɔ akyɛdeɛ wɔnom gyee wɔ Sompa Kumase na ɛda kyena wɔnom a ɛwɔ Sunyuaeɛ nso reba abɛgyeɛ wɔ Sompa 98.9 ansa na Memeneda yɛaba abɛwie Omega no wɔ Sompa Nkoransa 90.7. Sɛ ɛhɔ biara na woretie anaa worehwɛ de firi a, yɛ mmoadwo ma w'akwaaba. Afei yɛntoa kaseɛ no so na yɛnsan nka nkyerɛ wo sɛ Facebook hɔ yɛwɔ hɔ ɛna afei YouTube nso wo nsa bɛka yɛn, TikTok baabiara. Social media handles no deɛ baabi a wɔ biara yɛn nso yɛwɔ na mmom 3A Cold Capsules no ɛno yɛ memene de yi kooko, sisi yadeɛ ne ɛyɛ ntim de firi yɛn asetena mu. Ma memfa wo nkɔ na yɛda so ara wɔ abatoɔ no mu. Mankraso na mede wo wura, ɛhɔ yɛ Ahafo Ano South West a, na ɛhɔ koro yi ara nso na wɔnom a ɛgyina saa aba yi no panin bi wɔ mu a wɔno de aso akɔ akɔbɔ fam, ɔyɛ Professor, yɛnim sɛ Professor Twumasi, na wɔba bɛyɛ abɛɛfo paake deɛ yɛfrɛ no AstroTurf yi bi de ama wɔnom a ɛwɔ Mankraso no n'afa. Na deɛ ɛpusuu no nti a wɔyɔɔ sɛɛ, wɔno Ghana Sports Authority, ɛhɔ na ɔdi ne dwuma, nti ɛnyɛ nwanwa. Wo deɛ yɛnkɔ na yɛnkɔtie ne nsɛm a wɔde too dwa no bi. Nɛ megye sɛ nnɛ yɛ ɛda soronko, ɛyɛ anigye da, na megye sɛ yɛne nananom nyinaa ka bom ma saa ɛda yi so abie nnɛ yi. Ɛsiane sɛ wohwɛ mmerɛ santen a akɔ mu, yɛ park yi, ha yi ara na yɛdi dwuma no nyinaa, yɛn berɛ yi a wɔn anim bɔɔl bɔ, kura abɔ ara kɔ akɔduru Black Star koraa. Nanso hwɛ baabi a wɔyɛ a ɛnyɛ ade a etwa. Wɔbɔ bɔɔl a na wɔn nkotodwe retwitwitwitwi. Ɛyɛ ade a migye sɛ ɛnsɛ mfata ne wɔ ha no. Na Nyankopɔn adaworoma ne pie a yɛkɔpie wɔ National Sports Authority aboa ama His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nso agye atom sɛ ɛyɛ paake soronko abɛɛfo deɛ no AstroTurf no yɛmfa bi nkɔ district bebree. Sɛ koraa de yɛayɛ one district one AstroTurf. Na ɛpa kyerɛ sɛ baabi a wɔn nni bi no a yɛntumi mmɔ bɔɔl no yie no, yɛmfa bi nkɔ. Ɛnnɛ me ne. Professor Peter Twumasiah, Ghana Sports Authority, ɛhɔ na ɔdi ne dwuma paa seesei, Mankraso, mekyerɛ Ano South hɔ, watwe ne ti sɛ sonoma no nyɛ n'adom na akonnwa no wɔmfa nkɔ mmarahyɛbadwafie. Na ɛwieeɛ no, DC a ɔwɔ ntam hɔ nso de ne deɛ too so kyerɛɛ papa yi adwumasono a wɔbɔ de boa ma Mankrasoman no kɔ akyi a ɛwɔ sɛ wɔn pia no ma ɔtumi duru akyiri. Yɛwura Joseph Frimpong. Sɛdeɛ na ɔsi ka no sɛ NPP aba baeɛ no, yɛtumi ayɛ Na yɛto bɛ di yɛ sa yɛ bebree ka ho. Yɛ sɛ ni fo yɛ sɛ sɛ yɛ bɛ tɛ ne yɛ bɛ si yɛ bɛ si yɛ tɛ bɛ fo kura ka ho. Sɛ na ne sɛ ɛ kasa yi. Sɛ wɔn bɔ nsu kasa no. Wohwɛ dɔm yɛ bro, wɔn park na fɛ paa. Kɔ pasa sɛ ɔbɛtu a park ɛda hɔ ɛkama yɛ ɔso. Yɛ bɔ pɛyɛ sɛ ɛsa tɔ bɔ ma NPP aba next year. Nipa yɛ mmoa ka ma ma ka so. Nso ɛtumi na bɛyɛ sisi kura. Ɛno yɛ Mankraso Ahafo Ano South West hɔ na wɔhwɛ anigye a wɔnom de abɔ agye soɔ no. Ɛno kyerɛ sɛ wɔn asi aduane dada. Afei ma memfa wo nkɔ Ahwea Overseas, ɛhɔ na 21st Clinic wɔ no. Saa abatoɔ mpɛsɛ. Bi ahyɛ ase a ɛretwetweɛ na wohwɛ mma a wɔnyaeɛ deɛ ɛsii hɔ nti apolisifoɔ bɔ dam hɔ nso too dwa. Yɛde insurance nyinaa brɛ no. Me menim sɛ MC wansɔpɔto me. Nneɛma a wayɛ atia me no deɛ bebrebe. Me na mede me ho ato Nyame so. Na menim sɛ mewɔ Nyame. Nti na nti me MC bo ɔbɛboa ano no. Na menim sɛ me menim na mewɔ gyidie sɛ overseas foɔ bɛhyɛ me animuonyam. But ɛnyɛ MC ɛna na ɛbɛyɛ leader no. Nti meda wɔn nyinaa ase. Wɔn a bɔɔ Tega no no na wɔate sɛ wɔda so aseɛ nkunim a wɔdie no ɔkyɛ sɛ Nyame na ɛnam nipa so de ama noɔ. Afei yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔ wie. Ɛneɛ mede wo rekɔ Mankraso afa hɔ ara na Ahafo Ano South West hɔ yɛ a na ɛyɛ benada na ɛnora akyi na ɛyɛ benada ɛyɛ sɛ wɔnom to aba no ɛnyɛ amma so. Enti ɛnnɛ yi na aba no wɔnom atoɔ, na sɛdeɛ Menkɔ Ebenezer hɔ na adom ara kwa wɔ mo yɛ mu. Eben Madwo ɛ? Megye wo so me nua. Na Mankraso ne n'afa afa no South West hɔ bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ me nua. Aba no anka na ɛyɛ sɛ yɛto no n'ano a biribi nti yɛannya anto. Ɛnnɛ, sɛn na ɛkɔsiiɛ? Mepa so, sɛdeɛ woadi kan de asɛm no ato dwa no, saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Ɛnnɛ na ɛyɛ day two a abatoɔ kɔmita no san hyɛɛ sɛ yɛnsan nkɔ bio wɔ mmeammea a ɛtwatwam no nyinaa no. Anɔpa anɔpa no, wobɛpue mu wɔ Ahafo South West, afei nso Ahafo South East a, na tension no wɔ soro papaapa. Ɛsiane sɛ, sɛ wohwɛ abatoɔ no a ɛrekɔ so no a, Seesei deɛ mɛtumi aka no pefee sɛ, Ahafoanosafoɔ ne Ahafoanosafoɔ deɛ, akɔdane amanyɔsɛm a ɛyɛ NPP NDC a, te sɛ mono kasa yi, obiara ani abere sɛ ɔreyɛ adwuma de ama n'amanyɔkuo. Ɛduru baabi wɔ ɔmantaso ne mpɔtam a, na ɛyɛ dendeenden a tete anya asɛm ketewa. Yɛhyɛ aseɛ no, na bepɔ so na na ɛgu ba a tete anya asɛm ketewa. Bepɔ so de nkorɔno no NPP amanyɔkuo no aberanteɛ baako a wɔbɔ ko sɛ ɛmfa wɔ Nkuranman no bi. Ɔkɔfaa kaa kaa bi a yɛafrɛ no NPP calendar wɔ hɔ kɔdu hɔ a ne nko a nkɛntɛmu sisi hɔ a na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno na ɛnam so ma ɛdidi mu ade ntɔkwa ntɔkwa nketenkete saa wɔ polling stations ahodoɔ a na kyerɛ sɛ akɔ akɔ akɔyɛ den paa kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Na na yɛ adom ama anwummerɛ yi ato aba no awie. Na afei mmom nkyiri ma nkaso deɛ ɛte sɛ ɛmono kaseɛ no agyere ayɛ pɔmpɔmpɔmpɔ agye da ama seesei no NDC ano na ekuo no nnipa mmienu a wɔn kura ɔmantafoɔ wɔn asan tia sɛ wɔn nsa a ɛnyɛ ase nso wɔn bɛwie wɔ kuku so a NPP amanyɔkuo mu nipa a wɔn nso so wɔn yie ne de no kɔɔ hɔ no nso so ɛsɛ sɛ wɔn nso so atia wɔn ne wɔn a kɛkɛ anigye a bɛhu no nyɛ asɛm so pa wɔn wie abatoɔ yi no ahwehwɛ nsɛm deɛ bebree a ntɔkwa a ɛbaa ne kuku wɔ mantafoɔ ne mpɔtamu ano ne kɛkɛ nyɛ asɛm so pa sane sɛ ɔmanfoɔ no bi nso susu sɛ Wɔn mu yɛ NPP foɔ a wɔn nso mpɛ sɛ NPP foɔ bɛbɔ din. Ɛno na ɛka ho bi ma ntɔkwa no sɔre wɔ Mankraso a ne kɛkɛ ne asese so a mpanimfoɔ a wɔtwa aba party yi so no na wɔatumi ayɛ bi aboa ma seesei ano ntɔkwa no aba fam. So far so good. Abatoɔ no deɛ sport titiriw electoral area a abatoɔ mu yie no NPP foɔ no bi ato bi ɛna NDC foɔ no nso afa dodoɔ wɔ ha sei a akɔ akɔyɛ Sɛ nneɛma NDC amanyɔkuo no wɔ Ahafo-Ano South East a, South West afei NPP amanyɔkuo no nso awini bebree agu wɔ South East a, akɔ akɔyɛ anigyesɛm ne huhu wɔ Ahafo-Ano ha sei. So far so good, abatoɔ no deɛ aba awieɛ wɔ ha a, wɔn nyinaa ani agye sɛ wɔbɛdwa mu wɔ many days no a ɛkɔ so wɔ kurom ha sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa wɔ ha sei menua. Eben, mo, na yɛse Honourable Wawe bi pie hɔ, ɛno na ɛkɔtwe ntɔkwa no baeɛ no anaa? Saa pɛpɛɛpɛ, ɛsiane sɛ NPP foɔ no nnipa a wɔn yii no baeɛ no, ɛno na ɛnam so ma wɔn tu aba no wieɛ no, wɔn sɛ Honourable Wawe, Honourable Wawe, Honourable Wawe saa na ntɔkwa no ato a obi a ɔhyɛ ne dan mu ɛsɛ wɔn wɔn adesɛm mu mfiri wɔn hɔ ɛna ntɔkwa no so aeɛ a seesei a me no kasa no ntɔkwa no mpanimfoɔ a wɔhwɛ NDC mu yɛ mu nso ɛna. atumi atwa wɔ ha sei. Enti Honourable Ware no de asɛm aba paa kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ ha sei. Ebenezer Owusu Ansah, anwummere yi yɛde wo ase paa, mɛnka mma ne nyinaa ansa, wo deɛ gya bi hɔ, yɛmfa bi nkosi mfa nsi na yɛntu deɛ aka nkɔtwere tutu kɔtwere, na ɛno akyi no nea aka biara yɛnka ngya bi wɔ kegye bi. Anwummere yi, ɛno so ne yɛgyina na yɛde nsɛm no nyinaa asie, na mmom mekamfo Tiri Eco Capsules de ama wo sɛ saa bere yi a yɛrekɔ Buronya no, ɛmfa ho ne nea abɛdi biara, deɛ abɛnonnom, ebi tumi frɛ kooko brɛ wo, Ebi tumi de ayamkyi na ɛba. Nonom bi na enyi ne nyinaa mfiri hɔ na ahotɔ mmra. Tee Herbal Centre foɔ na ayɛ baabi a ɛtɔ nnuro biara ahyeta sɛ wowura asomafoɔ hɔ, Doctor Piwan hɔ anaa baabi a wobɛkɔ biara, Dani Herbal nom ne Fredimens ebi wɔ hɔ. Wei nyinaa akyi no, sɛ wokɔ 21st Clinic a, wɔn na ɛyɛ sciatica experts no ampa. Wɔn na aben paa ɛfa nnipa nhwehwɛmu ne emu ayaresa mu. Enti nkorabata no deɛ, ɛboro du nom wɔ ɔman yi mu. Baabi a bɛte sɛ ɛboro biara no ade ani akyerɛ hɔ na agya akɔ akɔgye ayaresa pa. Ɛno akyi no, Tabita se menka nkyerɛ wo sɛ, ababaawa, wawu koraa a wɔbɛsɔre. Enti ɛne aka no nyinaa yɛ adeɛ.